Ebono ne asante ntokwa hia ase no fe. E ko 10 years. Me de wo ye bibi na nya no kra me ma onyo. Wo te se ne me ntiase da. Ye to no aban beka se ye de mrahye nsem ene ye nti regional minister American kire ma aban ti ma interior minister nti ma wo bia nti se de ebonofo ya sate ye de ba no Sese ye ne ya ne ye ko ye ho ntokwa me se ta ntokwa we e wo ho abo ho anada ko bomb ba ko na wiem didim Abusan for me ma nyina akwa ba embra Nyansapo TV so se ka se Nyansapo a no wagye me so say yes sane ne badwen ma kwan so ene so yesen de ehia be di nkomo de se ne fata na di ka na ye dusua eno na ye pe e de ma wo abribia me so be subscribe to channel no be like wo be share ma obi bia nya bia hwe comment section wo so ne de bia me kan no e ye wo de a e ya na wa kyerɛ wadwen e wo ye nkomo a ye die nyina ho na aboa mo ye hu se utie yen na yeso yetio na ayefe na ayekama medin ni oba yesiama yebo a medi dwumade hu chamen ene me ne comfort black ene bedi nkomo nana niaba me ma wakwa ba me joso bia boko ne wa for bible ama odi ayi na bai te se de okon na me gina okon na gina no te se custom for to be fi be check me cars custom for ba fi be check na no ya Friday na custom for ba me kra me fi se am be check me car custom for 12 ba so aka ni nyina sisi bo se me ntokro no de na me nye ntwefa mu me o man bapa to mo check bibia hu se bia dadi na ne po a ni aka se makomfo ni bia mo so mbo mo akomfo no mo na se yemra me fi car se do me so na wo ko bo okro no na wo de tena wo fi na wo di e wo wa ye pragia na ha na o say o 12 disciples na wonya na wonya aden o say bible mu nyankopon yesu nko an nya 12 disciples wo so nya 12 disciples wasase yesu what make history me dia me hu nsem do so na unim say bloggers bi o mo kan me ho asem a me do mo ko ahemfi do mo ko court no ye koduri o mo members ne ye 12 na me kasa na o 12 disciples ne ho asem custom for so e ba me fie so ye 12 me don wa me ho na hu say yesu ketwa na aba de na nua na o ka say anointing afa wonti yes so get break bibia boko na nipa nim say ogu manim ase ba ya no mnim so mo pagya so ya for 12 abosom so mo de be free bush ba ya no mo ye 12 is everything 12 and then another man biscuit 12 na nana ya mo akwa ba bio jama da woroma yes bia ye fine oh bia ye ba na ye beto ahoɔden ma ne agi mu say ya na ye so ani agye na sika so ba because ba bia na me ye adwuma be ma so de ye adwuma na yirim kodwom na yirim kodwom no ano no ye adwuma na yira kodwom no ano no akwa ko di dwa pa ba fi no ano no nana horodo bia ye asa wo bo apa na wo hye kokoyi ne o se kan me so ma se kokko amede se de me de se me to ma boa me ho nipa nya ampa nana sampa ejedam sampa ejedam se minim sampa issue no ayese awone ahuhuro we ba ho na we adane yenim de be ma sampa adwo se si aye kan ade wo sampa adwo nana sampa adwo sampa adwo jai nana sampa adwo bi sampa o jai nana wunyanya video ni bi hwe video se sampa de se sampa de emra ye wuradi asem no wie no omo se ankwa amo omo nti omo bo ye wuradu ase ye wura ngu ana se nanim fra nti se obodu awia ekroso bibia ni sampa biem ye kan resource to mnya bibia ni sampa continue enem se akoma nyanto yem so ye omenya abotra twan ama de beto ye wura to ye wura wo se jedem ne no mbodua ne de ye jano bia ne ho so ama ba se obodua de a wo obi ya ade na se ade no so obi sisi na abodua wa wie bibia onsan dabi nsan ha ho kwa bibia biem obodua wa wie adan e wo sampa ne jedem ye twa jato dan omo kwan nye no omo se ehwe omo dan ye betu abidjan fo aye wa de mu wura mo mbabu wo mo omo dwane ko ho enye ye wo mbabu wo mo no bo se sampa enjoy omo se de na esi anto mo ni nyina ye yi a na nsen ya e course o se ye ne me ka sa asem beba o ka sa ye ne beba ye ne me ka sa asem beba ade nsa ka sa ye na omo ye se me ntiase aka ne amamrem se obi kura ye de ni di hene na se mpanyimfo nya nye ne ntumu a wontena pakan
ana wontimi nkoya yie e wo kurom enko me wo betu se wo ye wo hene so ti ase me nua Sambodua omo se wadi akonwa 12 years ade na wanye sa yie no train ade no manga set no me won sande man na ekoso no me di blame ma bron regional heart of chiefs o me ntine ma bia se o question so me busa so mo ansa ma me o omo ansa ma me mo se nipa na di akonwa 10 years as 12 years e die na si kwan afi manso we nyina asore ti aga set ne ye yi ni na firi buku ne rubi na ko hye mu ana there be ni gazette e die na si kwan so mo ntimi gazette no e di se no kura bi wo ho a mo meka nkire Ghana fo nyenye ho ntia nyenye ho ntia se na se ne ye hu no kura na se ye wo bibi e be kan na se dwato bi na bi e be kwa amamo a ye nyina ye kwacha opa bi ama obi a ko santehene wo se santehene wada woroma e bia we dia anofum brejo ana se we dia ye pachew na se ne tie ne ye hu ne ye ni sei na mpanyimfo do mo na asi fom na o ma hu ne dia wo se mo ye na mo a mo se Sambodua ne dia akonwa 10 years ya ngasete no ene mo se Samajafra abedi akonwa ya gasete no obi a ya gasete no no antimi anya yie dia ngasete no na yie ye nti bibia se wo Sampa onyo ahena wutimi ntapa kam debra onyo ahena kwatra pa kam ai dai onyo ahena untra pa kam onyo ahena nkwa ahena yie nti yie be no mkoya ya mkoso ana pa kam mu ho nti nipa no nso ye wo hene no a ya gasete na wa ban mu a mekura mate no omampanyini mahama no se Samajafra ena ye mkura Sampa man hene a mampanyini kra confirm no aka because ya gazette no ya gazette no nkra tem enti die na si kwan se onu no mumu anya yie na emom de ye gazette no ne di ni book bia mu no ena ekoya yie ana sa de hu susan so ni so tuntu so na wo so no be se ya ne be ye awuwo Sampa awuwo se ya ne be sisi wo because ade enti no se basa ye wo police for o man nim ye wo soldier for o man nim enti die na si kwan se sa ne ma ne timi ko so se basa kura na e ba mpo a ene ye no mun cancel ye no na aban mun panyimfo ankasa enhye time on pese o mudi soldiers ni police fo begu enti se ye ne ko so na basa we si ya enka de na nka be ye hwe nkrofo o mu nim ho hwe a o mko ayi na nka how we nyina ide akwa ahoho nko a enti die na e ko so wo Sampa e de ade pa na o mo pere ho wo Sampa ho na wanwa anasi kadwe kofi ni nua keto wo Sampa na na ayi so mo be kire hwe o mu kuro kwan border town pa bibia nkoso asefem enti mpanfo wo kuro mo ntimi fom na ensi fom ensiesie mprempuntro ankwala nketenkete ne we yakwa kura be na be ko school Sampa akiri wi akura ta mo so asa aduru wo hwe kuro nso ankramufo so wo mpapa ti hwan na nkoma sera chimi nkotwa jantu ne mu onko edi na ekoso wo Sampa basa ye ne baba adan na mo se mabodua kura wi a enti wo santo ko hwan na kofa bae ya basi ya hwan na bae na dem ti ya tashi de wo hwan se videos ne se e koso ane se koso jadawe mu na onye so hwe mu a na so de nya okikini na sem ko to na se bi ejani be kan wani de se me so na mabo me ho ban why na we de light de me no na na mo me saw the light the camera wo da bi de min video na fa be video me saw wala chira ko bi na me hwe atete be video se na me se my word min video Sampa fo nti my word ma hwe wanim ai ene de nye ni nye nya sem ko to na na ma film ma mi o se nye no no aw na Sampa se be jo wo ho na ya asem o se asem no eni kwa se basa na de awre ho so mu se enye mpanyufo na eko na enye ahemfo mienu na ate agina se ye bo boxing dabi youth no ena ye de o mawura ahemfo nsam ye create confusion ye de o tan hwe de bia me kan ho me se asase sem ene ahensem uwu a enko ba bia wo uwu enko ba bia na ne be chi no efunu difo wo abetima bi wa no akasa wo no wo da ho no nti himba na beko enko ba bia nti sa ahensem ne asase sem duru a aya ya nto ye bo ase ne ye mfa nkrata asem di adanse ye no ye mfa nka ne mfa somdwe mra ese wo a wawi kuro ni nyina ba bia de na wo na fa no ontimi nyane ubiem se wo yere wo ma obehwe wo makosisen obebere so o maami ahwerade kwa o papa ahwerade kwa we mfa so be na wo so bie ni so ebi kura meka se de abo ni tuei borofo kan se innocent person na innocent ebi kura wonim ho hwe ebi kura asem no wote ye wo kwa hwade kro e wo kohie ne nkwanhie wo kwa aw edi asem kura ni na hu videos ni bia ya na
in fact ya na mentine ma biase o mentine ma biase hwe ensem we hye social media ye de no fe we se na we mfe ne frag ma ha we si ma we nyesei we si ma we nyesei da bia me se bono ne asante ya kan ho abomu ba ko ne te hayi so ti se ko ba se obi nko bono a na obi nko asante a ye be ye den no bi aka ne dim ye be ye den enti sa ne ma we ye koso ipa die na mpanyimfo benya afirim na me no panyi bi kasa na na jamfi ye kiawo no kasa regional house of chiefs no ohun se sa akọ no yengu no na ohun fasode bi a efiri ho aba one ne be ya adwen se egu ebe ye so because as a Ghana na yehunu se ye kamami nka bi no so no ke hu ye nka ye nkrata asem ne nti asesem se ye ne ya ne ye ko ye ho ntoko me se ta ntoko we e wo ho abo ho anada ko bomb ba ko na wiem digim na asemasi so ade we hwa ase ko be se 10 years o e bono ne asante ntoko e hwa ase no fe e ko 10 years yes you peace council wo Ghana ha ye wo mpanyimfo ye wo securities ye wo sojafoɔ ye wo hwan ye wo hwan enso hunu se ye time tena se asɛm na ye kɔso no ye siesie ne ate ho ase tete records no da ho we se me konji asase we se me konji asase we e da so da ho krata bia wo ho nti ade na mpanyimfo ne nsɔde no mo mfa nkra ata ne nyina mo nya fa no nyina nkrata ne yenkenkan aha ye wo de afa ana se yankan bom ne yanche ne foforo ki ade ne ye pere ti ye ebetu school fees ye be ma top money e de mpunto be ba kromo ana we ye nyansa be pa ne wom he said yes jam SAMPA nyansa be pa ne wom woni kwatwe tuo kun wunua nyansa ben na wo wie wo kokoda onti wo kura busa wo se wo tuo kun wunua no a wo koda sa de be chew sa de nchew wo be da na wahu enti se wo so tuo kun wunua yi e na wo da hwa na wo to te oni na tuo si so a wo so ba dwon so ho nyina wo be ne kura bo di na wo be nya na de ne beba e de pa na wo se beba ma ohina emremu ya gasete no entimi nko kura ya gasete no so nkodi ne hyan na SAMPA na nkasa no sa mre nto asem na ekoso SAMPA na nkasa kura enti se ye the soldiers ko kogu 10 years kura na ayedai eno ma nku obi a obi obedi nko asem so toro pa wo man ne nani pa ya next time obekai nani na abo no ahu so okodi nko asem ne na nani abo wo twitu okunu di asem fa so obi ani so ye woni ma bi wo wa we ese ani afi soja aban ho wo ti wachi a next time wo na waboa wo asesa ne ma agu wo se wo kokon no ne ho ana kokon me na ne be ko ana ho ana ne be enyam bia wa wo kono wo na odi akonwa no ari na sa modua ne hwan sa modua na sama jafra ye mie mu mo no mo fansi ani no mo fansi ani ne nduru sa na yenya dai anka do obedi nkoni na wa bo ya nkona mfa so mo nyina so bia so adi aduro ani e bo na birim na da ho a se wa wo se kon na efono wa se na wo so nua ne sa de na di akonwa na obi amfa ne ba bi se mo be tena ho na mo se be mo am se mo pri kuro no mo te ho na nkrofo ma na ewu dia ewu for dia asem ba ko aban antimi anka na nananum antimi anka ye se de bezu se yembiem na se boxing ring no yembiem so yembiem senso se on pese bono ni asante no omo nko na ye hu fa na ade a me de me ba se me bo no me tokuro bi wa makoshem omo ku wi na maba amomro mo ho asesa no mpeso mo hu dia omomro mo ho na aban ne mo pere no bia mo atwede no na mu na popo wa o ka se mabra no wa o se wuntimi ni pa ne nkum bi na se sa no pe no dia aden ye hu ya de ne nim se social media kasa keke yes ne nim se social media kasa de ene wo hia onu akora na social media kasa ba se ye nim se tuo be toto ma dipa be wu we kan wa se 3 times se 2 times ni o be tie se nye ba ko no me ya na Ghana Japan kura wo SAMPA no kore ne nim se nketo atwa bia sense e dipa se wu bi aden na wo se mpanyifo nye den fa sasem yo na Ghana panyi bi wa ye ni panyi masa yiwani nya mama nkoka de nka panyi bi wa ha ade ye hya se nko 10 years panyi be na tuma so de so wo siesie cheda hya se wo siesie ya medina tem be ye no cheda akola keto we mu yam bakura ka se o siesie de di atem yan hwa ye nua ye friend say do nkranze friend say nya na kwa mba fumpo bredi
Yewura Abiam. Danso Abiam. Ekoka kwasiafo be kasa tie no social media. Enye me kura na mbebo omu dua se etiam frama na mo ye ne sa. Na to twae. Empanyifo bi wo Ghana ha. Me hu panyi bi wo Ghana o. O kasa kwa ye be ye wo. Me hu panyi bi wo Ghana. Because empanyifo wo Ghana kasa ne ma we. Keto atwa dadada. Keto atwa dadada. Na me hu obi ya se obi akotutuo akumaboa ye se ya che ne ya geri no. Obi akoye sei. Ye se obi akokasa tie panyini. Na ablante ya se frɛ no ya na okasa no onu na so mu. E wo social media conference. Okasa no onu na so. E so akokasa tie se Mahammo so aka mu chi ne ko hye mu. Ese se okasa tie panyi bia ya betu akwa kwhyem. Me rafi boy ni di politics ya ama ba omiam nyina call police station ya court ko gina me yi ni. Me rafi di boy bi okasa na social media no de takre nu na so. Deso ne de. No o kana se. So eno de mpanyifo betima akasa obi akasa tie obi enkoche. Ba de wudi sem ba ne de ye hu so obi akoche obi a. Ye tena ho ama de na kosi da akosi sen. Ama kromofo krom manyina wu ansa na mpanyifo ya. That integration for no SAMPA no. Border town to munitu. I don't know muti to border for to muti empetro kro no ma ade enche. Ni create for mu gu SAMPA no. Ento muti empetro SAMPA kro no. Aji pibetimi asoma boys. Me dey maintain dem biase o. Ama maintain dem biase. Ama kro ni mu adwo. Ama kro ni mu adwo. So that ya che so ba fu crash oboto e babu ne de wakohyem. Dentra bo ase emre obukoku soja ni. Kro no ma che omogogu ma kro emu anwo. E dia de nkwa na wo SAMPA. E dia de na sha hensem achi a empanyifo am wo Ghana ahundimi enkasa. E dia de na ekoso. E your time anani bre. E dia de pa na ekoso SAMPA. Enti mutra se mmamburu small boys afi no mbebo bra. Mo empanyifo mo de mabbo mo bra wie. Ma toto isile gon fie de mammo mprafo. Abramo yiri mu bia kra ntete obi. Esoso ade na nkra nketo no mbebo mo bra bo no. Mo hwese because of ahensem ti yenkunkum nkra no e okrom ho. E dia de pa na Ghana empanyifo omo to omo ye. Obekom na nkra so magieagina ma omo kontokwa yi. Omo mu bia anya ade hye. Me da me hu se panyi bi wo Ghana ha o. Wo ya be ma na wotie me aye run for your life. Emfa won kwahye ne ma bi mu enkwahwere won kwa. Se be SAMPA kora na wote no, wontimi ntra SAMPA enya adwuma ma bosom ye ntua ka 50 million da. Na di na wo SAMPA. Bibia ni ho, wan so no anya business a. Bibia ni SAMPA. Minim aba factory kase bi e wo SAMPA. O se e fa nipa 10,000 kora wo SAMPA. Tisa kasa kuku ukui ke de dia na SAMPA asase kora to ne sei. Ye de prempuntu mu ma ke be ana e den na wo SAMPA ne nti mu kum mo ho se ahensem ti ukobɔ onu atu akunu. Na dipa ro bɔ onu atu no wajimi papa. Dipa no tutu akunu ni nua wajimi. We send the man. On fa ne hu ni. Send the man. Ukotutuo atuma hwe nyame anim afa aboba akroko atoaba onu aten akunu. Send the akunu die na oberi okrum ho. Wo ye die wo ye chiame ana wo ye ohene ana wo ye ohene ba ana wo ye den. Na nsam no de ya na ha adwen. Ye tan se ne edi nkomo won. Na mo amunim nsam bi se na mo cheche mu a. Eya ye no ye tan se din ne tie nsam ne asese sa na tie de a. Ne se ka se media nke hye da nya asem bia. Na bi ahensam de ba ya no ne de ka. Ye kan ye so ntia se aba me hu ti pa so masi. E na deserve so otena konya ne so. Ama abanya de na tum agazete no. Ti agazete no wi aka wi. Me ntia se kura ne se. Enti e ba ne sen and as regional house of chief. Yes. Muno se krata ni free oba me gasete sama gafra. Enti se mo man fa krata na ama. Regional fa ama national. Ama national. En community mi gasete no. Enti se fujiri bi no moya. Ade no mo fa nko court. Na kenjeti. Na court unsiesie na asumdwe ma se na o se ka afo na se de ba. Afo amfa ama. E na akwa ese enti no. E kwambrem na se tia mra. Nipa o yes ade no. Yefo mungum. Obi antia mra. Enti eba ne sen na yenya sa nneema we nyina na we ni na entokwa we no we kobo etuo ekina we sise adai. Enti na ekoso yi. Se kuro ni yentu ni mfama mu a yentu ese Burkina kura na nke ehunu se abema kitikitu emu yem baba ya obeje mind soja ban ba ye ni enim se nka oni 6 months kura ye bekunu. Enso ablante ya na ye ni kuro. Ghana ha ya na otwe na nneema fa. Nneema wo twe fa nti Ghana fo mpanifo nti mu yemu nhye ayi no de nam. Na nsen o sha se so otwe nneema wo so ase ye kwan. Cars o de nam kwan so nya agro. Nye kwan ketwa. So, what's a better trade no sha se? Wa sha se o tu gold no onya na o de je nneema because onu gold oni ma de kro. Onim do di gold koye. E di so pe gold dia, me di gold na ma. E bia ma me enwema de ye kwan no. Ma me bia ma akoma 50. Wo se mate na waje na wo de ma. Enso Ghana yen kwan de bibia ni obo ye transit o. Burkina for ye transit wo Ghana. Cars be sin twam nyina mo ye transit. Enso mo ka efo e che Ghana. Why?
Uko Burkina haya kotoka ebo na efo enso yi fa Ghana haya. Mukuku munua wo Sampa. Sampa amkasa apart from say ubeye kashu koko kura dua Sampa enso. Yemu se kashu no kura no e ya aban adwuma. Kashu ja aban na eto individual bi na eto kashu. Why? Cheshima cashew factory na wo no. Aban dia. Dabi. Ya aban dia. Kashu kura aban Ghana aban nim kashu. Onima de kro. Onima de kro koko no wagye atum. Ada gold board aso wate aka ho. Etimi mo obi sika so mfa ntoko gold. Iba etimi mo obi sika so mfa ntoko koko. Why? Na makokunkum kwala nketenkete bi wo Sampa. Aden. Sa be ma ya makokuni. Faso be pa na wo so. Ghana fo mpanyipo akwala yiwu ye de na mbenya firim. Di ade pa na Ghana police and Ghana soldiers ebenya firi wu akwala ya wi. Na wo so sen ka hyase na mpanyipo hwe so ano ntemo a ka mewie sei. Da bi o enti de say no Ghana police ni Ghana soldiers. On person che sent dey kwaso Sampa no. Omonte ya gese be report mo mansa na omaba. Ye musa se plane crash na to nwura mu no mkwashi ye no. Why na report ma omo? Why pa na report ye two car call soldiers camp, call police camp say alufe bi akwati ata. Enye yesi no mo ko ye. Social media no muhu video no ano mo mtu na mo ko ye. Enti ade ntina Sampa from day one. Ye soldiers mo ko bo Sampa ho ban. Ye police ko bo Sampa ho ban. Ya ka ho asem Aden. Enti why na call report so ye two galam say ban it ma soldiers ko Google am say e ho no why na report ye. Enye social media ya. Social media ya. Eto no bia mo nyam ye nkoka de ni kwase ye kan no mama ka say mo ba chi ye kogum. So mo pese mo ya ne akoka de ni kwase ye kan. Enti Ghana soldiers ni Ghana police omo de ne say this omo balance this e be report ana. Enti say o de soldier ni bi tie ya say this e be report a. Omo kan yamra ye ni ankase yamra ho e be report say bibi kwaso Sampa. Why? So mo pese me report de ya. E de na kwaso o man mu. Bibi kwaso omo ko re na mu siesie. Na somdwimra because enyefe se beba ne saa so ohine onim se ya gazi agye matum amamere mu yagye me we o mo fa hensem to baabi o ne fa hensem ahensem se de aduru mo fa hensem ne to baabi na ye mo nipa mo kodum ho ban se aye se ye binim se me ne abo me ne atua se me so metra se me so bo bi tua atika o me so de mra be se me so de mra be se me so ne me so ku obi di atika so obi na abo me na ntwa atua ku a me so bo obi na ntwa atika to obi ku me nua me so ku obi nua atika eti ni kwase ye trase ma sa ne ma ne koso wo Sampa enda Sampa akonnwa kura de na wo ho asase ne kura so sa he a ye woni be bi wo ho a Sampa nyifo mo de mo na si fom di mo twen ma Sampa o ma wu a mo ma sa na na esi ahifie mete esi ahifie kura nya ne e wo Sampa enti fi na ahye na ban be si ana onsi abansi na Sampa nsensemi enti say ye me kanti abato ebeduru anti on be kwa Sampa kwa campaign ana eto jomo asem sebe eso mo de wo wi so ma hwere no o ma buan eni pa wu anya yanti yo wu a kire din police for Ghana for mpanyifo mo me kire mu kire se basa bisi baabi a gese report ansande a mo me kan kire na reporting ben kwa na chen de wu ye reporting ben na chen de yete ya ye na bi woni me bi wa enna no bibia e social media eti mo hu bibia ni kwa se motena se fu akwa na munni na mo de bekwa mo mfra me se mo from labonte se ye hiefu we de akobo Sampa ho ban se 2 years kura na fi se ye ba gigisika atofu we de aba na ya gigisika de aba na bo Sampa ho ban amaye na hia nipa no enye kuro asase na hia ye nipa wo mu na hia nipa no ye mo motima mu fo ne ho ban mo mote ho no ye mo ho ban na Sampa asase ye disi dan kura okuro mo kura no e be du 500 million kura ene nipa ko hwere ne nkwa ho ana edi asem na ekoso mamefo papafo omo nka ho bi se ode ekoso no munim ho hye me se wo ko Sampa kura na kwan kura wo de free beku mo de ko Sampa kura no aweho kwan ofu aden yengu kwan so be sinne so de bia ntokwa de yenya da age ko ntokwa ede na ekoso okuro mo bibia nkoso wo Sampa so adwuma nkoso enka border town ka beduru ka hotel ene chop bars akese restaurants ubebe ne kura to Sampa ji se bayere ya che bai eni koko na benya di o Sampa na cheke so mo obi omeye so me border mo cheke John mpuntu on se dan hu mpuntu papa bia se ekoso na ka ehu ye ka border town ke nipa kura timi sore ene o maba be ye business wo border town se mo okun ye dan aba na wana emra Sampa no mewu na me ko bia me fa Sampa mo manya sika se me fa aboko
Obeto ajongo fa kwa na na me ko bokina me yanko na e tira ko obi akodweme tai ajo na DORMAAHENE video bi eso ye hu ye na mse na ye DORMAAHENE biem o ye hiano a wo de ma offense man ai offense man hina ka asem e na DORMAAHENE be yia no ene DORMAAHENE nani abere o se yie no no de ye twensa frɛ no no ba ye twensa frɛ no wa yie ase nipa na oda ho no nim no na wo buo ma na ne de na wo se wokɔ no koye ntomfo mo mra bia se wokɔ ne se measurement de offense hene so kan ya DORMAAHENE respond na ma aha show eni ne se o se kan twa okay de tienie offense hene video me hwɛ ye me metima me hwɛ bi na me kan bi eye se ba video tintan so aha me hwɛ bi e obi atimi kire na adwo nya aba no kwa de aba anya aba na aba se eye adrawafo omutwi kai ye kwan yiso kumase sunyan kwanzo o se bi wo ho mo ye asantefo ene twika akɔhɔ ebi ya bonofo twika aba ha saa nete na ebi wo ho no moduru nansan de si ya anye ne de eye se adrawafo bi a ye asantefo omo ka no mo de eye otumfo ye wura ne flag na ne sticker otumfo ni flag o asanteman flag ne stickers ibi o de mra ayo mo de tentare ka homa ne ye fei omuduru sunyan ya bisim kwan no ho de mo bewura sunyan ni mu a na boys bi minim de na aba omomu ne de no ma no ne sada no omukọ ka no mo se hey ka bi ewura mu bi a eye asante flag na say sticker ibi tata ho bi a no mo wa wo yansa na ya mo kwan mo mawudam enu kwa se me ye hu video se me nye sure se sa ko so na bia na ye adraba fo ntokwa keke ada ya asem kese ya na eno ho asem ya se sore ne yedi ho nkombo na ye wura offense man ka say te bibi sa akoso a in fact or condemn it you can say sisa na ye no so say sa na mo ba ya asantefo nto so ko si border say o ma bunu ni bia nwura mu a in fact enya sem papa you can say sa aba na afein so the update SAMPA ntokwa yi so ebe say eye wura DORMAAHENE enim say the oye yi yen gazette no onyo hene wo kronim wonom a wo betimi aye ohene a wawa yie na wato nsa fe no se wakọ e de na ye se on sha chire ofo so ama de yen gazette no tumi ono de hye ne nsa oye no wo so oye ohene no de oye no ofo so ama na ye ti ne ntwa ye so invite na wo so okọ wo so ohene a wote akonya so no ono na eye yie a oto nsa frɛ wa wo betimi aba nye do nte akonya so oye ye na oto nsa frɛ wo de na se wo fo no so na oye de oye no kra de eyi na omo ye wo SAMPA no me se wo se ne na bia wu no wo ye eyi de nipa bia timi ye eyi kan hyedan ha adwene apakan na okotena mu no eno ne me problem so de no so tiase obetima ye na yie ne na betima ewu ama DORMAAHENE babi sasantehene kura be kwa yie ne bia ne problem oye ne na yie se me fi se me maame ewu na me papa ewu na me na bia ewu na me se me ye ma yie na mato me nsa afre ye wura santehene na odi nani monyama beta machi a ende kan se hwe se me meti wakwa hwe abai na makohuri atrapa kan mu ko yie sei me de ko kire hwan na apakan na nkasa kura henfo na efro eno na wo se mu busa ye wura DORMAAHENE okwa yie ni bi se nipa na wo ye yie na okwa ye wo so obese wo yie na okwa ye ayie de obi atimi ye yie ofiri SAMPA o ye yie wo hwa nse hwe na apakan na no watimu no se obi ye yie okrom ofra apakan ana adan na wantimi embusa na se adan na wote apakan bra wonya hene mi hu se wo di hene ana se yie kura na wo ya na obi a wo ye wo na yie otumi kofra apakan na hemfo kura na so ana ye boy na yie ne ye bontwene di akire so bia na ye wura question na obusa DORMAAHENE no bia na DORMAAHENE hu se mu o hama no ntine bi obeyi ano na se me na me busa DORMAAHENE question we ya me nya susu beto ba bontia be answer untimi ma me answer question we ma me aye nde wa ya de wakwa aye individual bi atimi frɛ wo ye wo hene papa nkwala kora bu ampi no mfrɛ wa bɛkɔ na apakan ne kyerɛ sɛ ho na asɛm no wo no na wo a wo ye man hene no kora na wo ntia apakan ti akwala na no ntia apakan no otimu ye de ti watima answer ye wura de na ma ya wo ma answer me die ma me DORMAAHENE ma ansa me die se ba ne sen aye de obi nsi hu kwan otimi ye aye de no ye aye no ofiri kurom ho
ena ne nana na ewu a fine yensi ho kwan apakan na otimu no se obi aye yi wo ho ante se na me ko sampa kwa ye ma yiye na me fura apakan a DORMAAHENE beba na kwanda hɔ ana se obi oba ye yiye bia wo krom bia otimi fura apakan ya na apakan ne kire sen so ye woni ma bi wo hɔ a ye besre ye twa ketere matoton wi a ne ye nwen nam bia sa hensam no mmom no na ye fi se baabi dia ye kesesen baabi a aboa bi apeso odore saade a osua preko enti adan ne ye nto ye boase ne ensua ne ma bi ne mmoa ye nyina ne ye se ye de patapa be di akunya adesua so ho hia so me ne ma bi wo hɔ a me wo hene kwana menti bibia se mebusa wo ɛna bebre se me ha adwene ye se me ha adwene o me pese me sua de menti bibia se chemimu so enti ba mesre DORMAAHENE se o me kire me mu aye ne de wakɔ wa ya ade enye wo hene bia kwa na ase na yi a wo ba me kura me to fon tantan nya aye bia na afre me ameba nti wa ya ade watuma kɔ aye no nko ade wa kyerɛ se wo yo man bapa wa amfane na di brands si obi a na apakan na nipa ne tim no nipa na wote apakan no wo ye de ni bobre ne sense of apakan na aye na wo ye no kura na ye de ayi a abrempon yie ana wo hene yie na ono anka se kura of apakan no wo ye de so ye woni ma bibiri bu wa ye besre ye si ye di akire dia nkirima mo mpanyifo mo ye sa nya no bebire be manya adwuma o bebire ma didi mo nkyina wie me bebire so ani nya se de o ma hye oda ka ibi me de ne ye e bia no de laugh I laugh enti ye besre se mo de mpanyifo ni bi wo ho amotam no atwa mu anu no ti ye nkwala ya mo pese mo haye yi mo haye sa ye de e bonofo ni asantefo ya wale ye hu o ti ye nhwe so ye nya gya ye yire DORMAAHENE ne yiri asantini ne maye asantefo ma enti ye nyam bia no wo hu se DORMAAHENE ba bi gina mu kuntokwa we bi ni abo DORMAAHENE ba bi tu ana na ko hu ni mfa mpo na wa ko enti se wa jimi na ko didi sanse mu achi ne ebo tu a unwu ngwase agu wo kwa mu fie mu ta kum dwan ho ta kum dwan me wo fa no kum o se na o dwan ku abo na ni tintu ana mu so wa yini ketre mato a no kore mu ma na kuntra o so hu ya nko fa ha se no nim se wo fa ha no bewu a nko fa ha jo so enti je minimum ye wo SAMPA yi se no nim se etuo bi betoto metu aka na kada na wantu kwan nko mpie mfiri ko mpie mfiri se mo ahemfo no nyina na mesem bagina na mabom blos na makukum ho an de nya asem mun kokura ne nkura hu fa so bia wo mo so no kura na be ka tino se Ghana ahemfo so mekunkum mo munkunkum mo ne ehu bibia wo mo so na ye nkwala no mo fa sase ne man ne mfa nya bibi ye nto aso adan nkokon ketenkete be ba ye pensa ase kura ye de banyan wo mo ye nya nyansa pasa Ghana ye soja ban o ye se hia soja ban ye soja ban ti jeje ro ne stamp ani so man na ma ekoso no anya ma na ekoso ke ade e haye se emfa me ho enu na ekum asante region ahemfo emfa me ho se obi na nyina se me de se nyamia we de se lumba na awuo se we de enya lumba nye wo hene hwe adidi mu a na aba adidi baba why adidi maba eno bo sa kola bi wo so kamla na odi wo hene bi atem afi oba kata kola no so nya hene na wo odi watem nya hene odi watem so be yo ya ebe yo ya so eno ntimi nchire mu kase banyi fose ka ahwe ase u chire mu asema ba ti de be hwe wo ho sa ha ade betini asa susu asi so ye nhwe ha no nhwe ha na ye koso ye nyai nyemmon krofo ho so say ahensem fi say e bia ahensem say ye wie ya ga setting dia ya ban asem a mo ma ban ni hu ni mistake a wo ye say mo hemfo masem so a mo bra bonten ma chirechirem ni ehu se da bi we de ye asem ekon ni ntwa so mo nko boro mo ho why mo ko ni mo fa ko nyana na munjai juice no na juice ni ndwen ho yam prim bo na me ko to ahemfo mi bi box ya me nkasa o no pe bi agina oh me form phone akura wo mo se phone de say lance be say popo woni pai na ya ji no ma saso na ehu se ye nyina ye ho ne say video yes do ye no be a video ye nya de ye na ne mo YouTube no so mo ha ye kwa ana nsemi de ye chere se na school fees ahemfo dodo se pa na o se me manfo amwo te se bia bo ho ehene na obodwa se akola bia o school fees aso bia ba jiska kotua ene ehu bi enso tete ne ehu so ne bi ni ho biem ne bi ni ho why ohene ben wo se won de apemfo ma wo ma nyima ma anya kunu ana mugu hospital kwa oyi wo mu mo mra bonten me kan kire e sere na me nananom nano recruitment recruitment is there no recruitment so there police soldier fire service aha ne ye fa wo mu omo fo makwai omo fo madwuma mu
What's an answer? Na fire service the form side the fire service just kro mutimi dum no. O na some bomb ho money na. Je mutimi dum. Na say na some bomb. Tuma dum sampa de no. Omo sampa de no munya ti ba na de modum no. You say you say they say adum. Me dem ya ban me mfa fire service bi. Over na tin am fire service. Say jahihye na twam. Jahihye ne ntwam so na. Ntwam so na nsen jahihye ba na nsen oh jahihye no e wo ho na. Jahihye na wo ho. Ya fa madwuma mu. Me ban de anka karat nko na memo mosu yan. Mo mosu karat. No bia da bo na ho ban. Ayo. Nya black belt ya we nka sampa kwa ya kia. Afi no mu nyina ayedi. And police recruitment no ho. Forms some ton ye. Na ye 500,000. 500,000. The whole Ghana. 500,000 forms. And nipa 500,000. And ye form police. And forms are ye ton ye no. Na cherim say be fa bi afi ye bete ya ye say nipa 5,000 pen na omo pe. Ne forms no me na so mbebu ya na. Ena eyo no abo afanyo marking say NDC abanda bi o. Afanyo marking no ho. Afanyo marking. Won so ye dey. On your minority leader ewo parliament. NPP aban no. On the kasa mo parliament. On the dorma no parliament. Ano say there be na there be no MPP or no kasa MPP. O kasa MPP. Na o kasa no na be fa. Ano say there be NDC abanda. No mo fa. Na nipa do mo do MPP ni NDC for the do so parliament. Also who say NDC aban ask me Ghana youth no. O say NDC aban ask me Ghana youth. Do munima no. Do munima no. Say NDC ba no o time NDC opposition. O si koko. O mo nko beto ni system bi le. Yes. Ewe ajugon. And they say ono na o ka say ask me o mo. So ma ba so mo pa say. Ajo. No, ora say din ketia so abekasa. O say. Ono so say. I say din ketia den kam hia ko ne e pense kan Japan campaign pa. Sa. Ana ko bomb pro na we bomb pro. Ona ke bete bomb so e be toto. Yen na ke din ketia za kasa ono say nipa 500,000 no. Say bia sika mpo wo ho ne ye fa omu nyina na ko menya kromfo wo hwe no machi. Eno anu aka no. Oh. Eno ne ya adwen. Eno anu no. Na say no anu aka no. Ese na me fa yedwuma. Ye nyina enko fa ye nyina enko police for na ka me be de makom. Nka so be de wo hye da ka betena ye nyina enko police for a. Sa 500,000 ya mo kan. Se ne ye nyina je fa ye. Na say Ghana ye omo population census no be kan ye no. Ese be ye 3 point something million. Na 3.7 na ko training na say nipa 5,000 na pass ya. Nka boni we one pass. Na ko one pass nyemfa no. Wo ye exams na fail ya ko onim. Ha? Ya for police 5,000. Mo say 5,000 mafa. Aha, 5 nipa say na ko ye. Omo ton forms no 500,000. 500,000 na say 5,000 ya pass ya. Nye so one pass. Na there be sad there. Ebia ye pay 5,000. Oh, mama public ni hu. Oh, ye pay 5,000. Yo, asema o kan me. 7,000. Inti ebia ye fa na 500,000 na. 500,000 na ye fa. One pass it. Enti ye fa o. Na there be. Sorry ye training na me. Na me ntem. But press up. So beti ma bo. Na me tena bo press up. Ya fa one pass it. Na first cut so na me bo press up. Na first cut so na me bo press up. Na say kra for police. Na say na obese for na asoja for ma no. Eto atele o mi ka bo mu. Na me say no, me aban de me say aka kire o mu nyina ne say. Won san ko na chi say ma soja for no ni police for no nye training. Omo san ko training for. Omo san ko training. Say o say ka 2 years bia na o ye training, wan tumi na ya you. Me say obi tumi ka kura for me popoi. Enso so oni hye no de sa. Na omo sam so de na de ya de sa. Adidi no na ye be ni de. Ejane de na. Na me hu police ni no te condition mu a. Me hu soja ni no te condition a me say na we me kura na me ye conform me pay condition. Because time bia me pese me ye fit. Me pay condition. Me dem me so condition. Kam kura me so condition. Because me pese me nya order na me ye fit. Na mo mpanyimfo am bo man na ba na condition ko. Na hu ebeto a. Eto de say. Jai. Say na eto na nya ayi Ablante conference na no hu nwi so yo hini. Kevin Taylor na. Kata chefri fa. Enyo no asen ko be de to be dada e. Ke fa the doctor. Ko we an na be hwan enko kwan keten no na be ko be wo mpane. Wo Ghana na di nwa agoro. Oh my God, I don't know. Say be Joe. Mesre. Aban de one pass ya one. One pass ya one. Mesre wo mo say. And that's a 4.5 na pass. And a 500 pass. Form so zunim ne bo bia so 220 cedis. It times
500,000. Me nyɛ so sɛ aban ne Ɛkɔ calculator so. Me nyɛ so sɛ aban ne Aban ne ya we pa. Kɛ no mo twa bi agum. Aban ne ya we pa. Ɔno anim na ɔba abonte be kai. Sɛ anipa 5,000. Ai. Ɔfa wo. Aha. Na nipa 5,000 na ɔmo pɛ. Ɔmo pɛ. Na ni sɛ na nipa 5,000 na ɔmo pɛ no so. Ɛne o twa course wo mu. Ɛne 5,000 for you. Obi a ɔde na eba wo. 5,000 for you protocol. Just a forms na ɛtɔn yɛn de yan fo mu bia ya discount. Ɛsɛ police for ya fa police deɛ. Ɛne ya fa fire service deɛ. Ana ye nwie ni nyina. Me se ade police deɛ ne yɛ ka ho asɛ menya hu ne aka no. Soldier for deɛ ma. Menya hu ende me hu. Me hu yɛ se me ka ho asɛ. Sɛ water west for so ɛsɛ fa ɔmo de forms ana water west deɛ nya. Water west and the move forms. Na ɔmo de deɛ na ɛfa. Water west for na sɛ hia hoɔden for water west. Na ɔmo betu form na. Me nim me nti da sɛ hia hoɔden for water west. Na electricity for so. That is as me nti sɛ ye recruitment so wɔ hɔ and so me nti. E dey say na ɔmo yɛ kwan so ɔmo yɛ kwan. Contractors no. So then the company the company wa find the workers na buy na hire. Ya kwan ya bɛs ne kosire mu kwan ɛkɔ kɔfa bɔkin nti kwan ya nam so. Na ka sɛ wani abra wo ka sampa kwan wa hu de. Mbeka. Sɛ me de aha ne ya manim nti na ahwɛ ka ne bi. Sɛ me ha ne ya mewuro na sampa de in fact na want nya nka pa mama me ye kwan ye fi be ye next 2 months kwa ha ye ma. Na wo so otimi ka mo mbe ye kwan. Sɛ na wo ye loud na wo so otimi ka. Ana wa ka na nyi. Amenga sɛ nkyerɛ wo na wo so wa ma ha obɛfa koda komo. Abai no nteki wo. Do. Hwɛ. Wajmara abai adwuma. Na ye ka sɛ nyina tie gugurum. Gugurum ne nyina ye aboa ɛwɔ bo ho ha sɛ ne ye papa no. Ye me yakura ne sɛ sa aban ni mpo na ebudi aye kwan no na maye na okun ya nkan ha yen. Obi na be na fo a o mani nketenkete sa abebie. O mu na ekun yen. Why? O mani say dey. Abebie. Nana, ye fancy ya ni anya asem. O mu na ekun yen. Eh asem o. Prisoners, China for prisoners for na abegu ha. Ekun yen. Why? Hey. Eh serious. O ma ye timu no. Na me pa de se me wu pa na makwasa akwa ba me na mate chim a me ma o. Ope push. Ka ka ma me yam. Se me wu asa akwa ba bi ma. Na chim. Won chim. Ajo. Na no kra na se akra for de so mta ka push. Me tetew na me hu woda na. Me sa akọ. Mate. Nana, ye na wa serious. Serious. E te kakra bi akum ma dan mani kakra bi akum. Enye yizo. Assassin ti me wo so. Say omanya ya timu. Oyem ne manyina awoso. Omanya ya timu no. Se wan so wakoma. Wan hwa ate bia beka se tie mpanyimfo. 10% nti. Gene kakrawa. Do mutu nyina aban de 10%. Na company ya ban company. Obre boni. Me se da boni mpo. Entimi no. Enye me nwanwa se. Koli ya mo ye ne hayi. Menye so so wahene bia ye save e wo ba bia wote wo ne kuro so bebre yale me no kra na me ka kire me se da boni mpo da boni na omo ye adwuma enim akwasi de enim wuku de enim fodwo enim fofie na se ye adwuma ne gregre da bia be ba ha bia machines wo so na no akwasi de omo so di akwasi de wo e wo amnam ho amudi why asemo na wo yo hene na wo makwan ma we kwo so wasase so a ho beto Onye wasi ye twa ye buo we bi wona asase so ye save ana wasi we ye kama wotimi sori kwa adwuma no omra comment section omeka in fact omonipa e wa ase nye save so ye hema so ye hene a wo see ande e koso yi wo de mo ka ho bi na masase so ye dwa buo we wo so wo de wo ye kama no bra beka Comfort Black ye na wase na ye mfa ni nyina nsi ha se ye di nkomoni bi ben fo betie de a ke be boa amuntie o amasumbi aba amuntie so ane ka che youth nu mmomu a ye boy ye bra ne se wake up ye nya visa ne ye kwa me ye mma na wake up ye be ko Ghana nko atimoni wake up ni ntimi nko de e koso ena bo gigigi boy wona nko follow premier tento obi asuro so obeko se dey see 2019 no e be se si obi asuro so obeko se kwa betenti obi ntimi ntu kwa na wake up na follow premier ko fa no ni ante na no me ko post obi ni ma akọ se Kuwait ye se hwan am se da bi ntimi nko bombo betiato nti enko
ayeka na wake up ya e dey ni to so nke ye dwane free Ghana so na wake up no aminsu mpa ah no so numzu na wa hu me bre numzu no kore nti we ya YouTube ankotie panyini bia no sua nyansa se de wo aboso me nkono no ai madwene nya adwuma mu obi nko fa bibi nsinsen okom te kobo nua bi tu okunu hu hia se de be ma wo na ye che ko police station kura na se de ko jail a wahene na obo paase kokun obi no beba so beba ba yiwa ana nipa na otena kuromo ka se kokun obi na ontu aka na se nkwa no de be ma wo fakwa ma yanka wo na kum na ntwe betu aka abusa for na de wa tufo ofa ebeboa wo ye fa won si ase Nyansapo TV so ne medi ne oba ye shama ye boa me so say we subscribe to channel no be like we share mo bibia nya bia hwe comment section wo so ye wo de ankoma ye di ye no wadwe nche ya wo mu wo so betima channel comment section wo ye fa won si ase da se na ye be send ye share bio ya crowd ade nti ne ebube ne bre ben se se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bia si kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bio tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se